Odofo emu akwaba de ba Sekyere East TV so efie nsem nko a bia wo hye yi eye Presby Primary and Jhs a ewo Asante Effiduase na abakosem ekiremu se Effiduase Presby Jhs no yesi school yi eye 1952 ana yesi sa school yi ewo Asante Effiduase the district capital of Sekyere East. Aye Effiduase hema ekiri honomo ba bia ne fie no ewo no o ko aye Sekyere park honomo a Presby school na ewo esoro honomo no eno any Presby school a edi kan ebepie aye Sekyere East Asante Effiduase a edi kan na bakosemu ekire se yesi school yi 1952 a chese atete anipa akukudan a enye kuma Efiri Asante Effiduase asabre metima kase ebinum anya bia pembi agina enem school yi so emene omonso timi kasa de omonsa esi omobo enipa bia wahyase eyade ehuhia yie pa ti school yi atete nipa a enye kuma nenso enema bi akoso ewo school mu wono mu a etwase Sekyere East TV yede to adofo nyina anim eni Sekyere East for NGOs nadmo ana afei ankrankran eni nwumakuo bia ne aban eni pani bia wo Sekyere PM nsim ne wo soso a woni ha na wo akiri na wo hwe video yi na akamakoma so betima ye bibi ade aboa wo mo no yenkotie de enti Sekyere East TV abepia yo adofo mo hwe mo makwaba ede ba Sekyere East TV so efie ensam nko a eno wo ba bia ye gina eye Effiduase Presby Jhs ene primary omo ohima esoro hodomo no sedi ye gina ye nimu no ye be pie school ni sedi a na Sekyere East TV obi ha o ana adebu bia ya ye bo na baso na nye be pie baabi nye be pie mu ewo Effiduase eye Presby primary hodomo a ohima esoro hodomo no baabi a omo share Presby ase edi free ye a titi dipa bebre ho ne be pie na awo sem eni se na nsan su atuto ye no ama enchanse a omo de ba omo da so nyina no apepa chense na pa amani mpo abuagu entimu amo hwe no se akoye wo hawo ani amane ye nyina nso ni enwumasua enfaso enwumasua so ana school so atiti de bebre student bebre ebi oda na ebi wa amanane enti ebesre mu amu ko school ewa Effiduase Presby Primary and Jhs no ewa wa hima asoro no ebesre mu ihe dan ya eya bibia awrehuye eni sumu na nkura no esua de class mu kura enso mo na bo mutimi nso ana wade enframa aye no etu he edan na ewo ye chi na enchansiri nyina so apa a chesa ya wura ho sementinziri de nsuo ka esa be tai edan mu na se ya mo ho moden na se ya anya nsuo na to betima sei blog na nkasa na dan na nkasa no eti ebesre uha other side no na nkura no esua de but a free side fa we kodi nyina no de efifo ni nyina atu eniani bi abuagu eti ebesra adofo obi bia betima kwamoa se mo ye student se oye abayo DCO MPO adwumakuo asore ana obi abetima abuabia no yesra mo wei eye ogenta enkura no etima emusu ade na ade we asi yesra mo a yekasi ye jabi bia aban a obekasa meba so nkura na bisua mu hia ye nyina nim se de mo masua etie yesra o student no so baabi a ye hwe wo ama wo sififi ye no so hwe wo mo omo musin tutu etie besra mo obi a metimi da bua school yi bia no yei eye Effiduase Presby Primary hema esoro hono no hono mo ana sabi we nyina akoso hono mo etie esro mo a emo obi a mo bia no bonfamra na ye moane mo dan suma nkora no na ayawra hosem se sika hosem ayebe nanso bi se bube mu a bubetimi aboa ha Sekyere East TV ye bi se bubeboa kitwa bia nsa o de ba bia wo bia no number na we screen ani no bo modern se o be fresa number no na betimi aboa ye nya wo na ehia wo de ba no ye begira na mo school na ni a present e de amount so once the best school wa wo da boa wo mo ababa ye bi ama wo mo a nyame nso ebesira wo mama ye mo a wei ana Sekyere East TV ye ka ho asem ye da mase ye ni assemblyman awo no ana mpeso we sua ni dia nso be twetwe nkobo na ye bisa no do nso betima ye etimi ebi aboa ne ade sere bi a osra manfo bibi on ma obeka
ɛna bɛ mo akɔ aba Sekyere East TV so Eja, Reverend. na ɛdeɛ na woka yaba bɛ hwɛ baabi a ɔmpɛ so asɛ dan yi deɛ na woka kyerɛ awɛfoɔ Nokre, ndawase, Reverend. Akoya adama na nana pay. Ayabesre, sɛ na yɛka no, ɛbɛyɛ 2 weeks nie. Ana nso dɛm twɔ ya ma ɛdan so ɛpaeɛ. Ɛza sɛ ɛdan no akyɛ yie paa. Ɛni egudan so nyinaa atɔ. Nti ama attention no ɛyɛ dɛ Sekyere baabi ɛyɛ dɛ apa. Ɛni ko no asɛ fam sɛ nso mu na fa me yam sisi mu da me na. Ɛtu hɔ na makɔ asɛm yɛ saa na so ya sɛ obi a dɛ ɛma sɛ na sɛ ɔmo abɛyɛ ba atuna wɔn ti bi a nkwan so so mura so a isa nkwan no kɔ school. Ɛti abɛsɛ wɔn yɛ sɛ tiefoɔ adafo na tiefoɔ sɛ srɛ mo wɔn na wɔte nkan bi bi na wɔ bi a school yɛ hwamwa in fact yɛ hwamwa paa yɛsi wɔ so ɛne nipa wɔn kuwa no tumi yɛ ɛti ɛsrɛ sɛ obi biara wɔ bi a sɛ wɔyɛ student sɛ wɔn kɔ school wa se once I hear ọmọ abatakwa de sɛ ɔtumi a ato nti ɛsrɛ obi biara sɛ obi biara ɔkyɛ nka sɛ ehua mmoa paa yɛntɛ ne obi nkɔ nsu adeɛ ɛntɛ yɛ bi na nsu adeɛ paa kasi sɛ ɔba blog yi a ne nyinaa so pɛ onua no daka ne nyinaa ɔyɛ sɛ ebi a hɔ no yie o ɔyɛ ne nyinaa nyɛ ɛmɛ ne nyinaa pro akɔ sɛ baabi ebi mu nyɛ akanti na ɛyɛ dɛ ɛmu wum no sɛ ɛfɛɛfɛ kra katinsi ara na ɔbɛ esia yɛ a ne nyinaa ɛyɛ dɛ bɛsɛ yie gu asa sɛ sɛ school no yɛtui nti yɛsrɛ mo atiefo ehua mmoa paa yɛ enua ne nkyɛse sɛ yɛanyɛ saa so no sɛ bɔgɔ so bu bɔgɔ so saa na ɛsa ebe obi kora bɔgɔ so yɛ ɛbɛsɛn na fi yɛ hwekora no yɛ dɛ ne yɛ nti wei akɔyɛ nkyɛse ne nua deɛ yɛsrɛ sɛ momɔ yɛ mmoa atiefo momɔ yɛ mmoa na yɛtumi ɛsɔwo sape na yɛ de mfiri sɛ na bɛyɛ a ɛnkɔyɛ kɛse koraa sɛ ɛdan so nyinaa pa deɛ ɛne ɛbɛyɛ kɛse paa medin deɛ Honorable Adjuma Bet Effiduase Presby man. sɛ bɛ nso yɛnya PTA chairman ɔpɛni ne ɛfrɛ sɛ ɛfrɛ me Martin Kwaku Bratin na me ɔhwɛfoɔ na afimhyɛn ɛyɛ PTA chairman ɛwɔ school no ha. okay ɛdeɛ na woka de afa nkyɛn sɛ adesrɛ bɛ na mo de ti adɔfoɔ no mu yɛsrɛ adɔfo paa ɔmo mɔboa yɛn school yɛyɛ yɛkyɛ nanso nkyɛnse ne nnua no nyinaa wu aporɔ nti yɛsrɛ amanfoɔ sɛ obiara obɛtumi abɛboa yɛ biara no ɔmmua n'ani na ɔmmɔboa yɛn na school atete nnipa bebree since 1952 ne yɛbie school yi wɔ ha no mu nnipa bebree atitiri bebree na afa school yi mu kɔ nso sɛ school no ɛtete nkyɛnse awu nnua awu nti yɛsrɛ adɔfoɔ sɛ obiara ɛka n'akoma sɛ ɔbɛboa yɛn no ɔmmra na ɔmmɛboa yɛn na yɛnsan pɛgya school yi yɛ no kama yo ɔdɔfoɔ a mohyɛ sɛdeɛ PTA chairman nso so aka no ɛne assemblyman nso a ɔwɔ mpatamu ha so atwetwe nkɔmmɔ adesrɛdeɛ ɛne yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ wɔnsom sɛdeɛ ka ɛnoa no nipa nsom na mesom a ɛne ɛbɛyɛ yie yɛhu mmɔfra yi bɔbɔ na Effiduase ɛyɛ the district capital of Sekyere East wei deɛ private school sɛde papa kaa yɛ 1952 ɛna school yi yɛbie yɛ eti wɔ nipa a afam ɛnyɛ nipa ketewa eti ɛbɛsrɛ yɛbɛhu school yi mmɔbɔ yɛyɛ biribi ɛmfama wɔn mu yɛbɛ wɔse sɛ wɔyɛ Sekyere East TV efie nsɛm nko a wɔyɛ mmoa bi a nɔmba no bɛto screen n'ani no na wɔafrɛ nɔmba no sika no yɛn bɛsi yɛyɛ so yɛde bɛba anaasɛ yɛde so a yɛbɛtwa sɛdeɛ atwa kyerɛ mu de abɛtoa mmɔ hu sɛ sika a yɛde bɛyɛ na ba bɛka ɔmo nsa ɛyɛ sɛ yɛtumi di wu duduma wɔn kwan so bɛtumi agye no ayɛ a Nyankopɔn nhyira wo yɛbɛsrɛ moma yɛ mmoa na nwoma sua deɛ yɛmfa ɛni agorɔ ɛno ɛne ɔma yɛda pade a yɛwɔ mmɔfra yi ɛda akyi nti ma ne nkɔ akoma na yɛnyi school yi ɛmfiri ɔhaw ɛne amane a ɛkɔ mu nkyɛnse ɛso apane yɛnyɛ ho biribi ɛmfama wɔ mo yɛda mo ase Sekyere East TV,
efie nsɛm nko a like it ne follow yɛn